What killed my brother? Mehia answer. Finally, Daddy Lumba eh sister Ernestina abɛkasa. Ɔdze ɔhwɛ media ne so a ɛsɛ deɛ obia interest ɛwɔ mu o. Ɛyɛ ɔdɔ broni sɛ ɔbɛyɛ kunani anaasɛ Madam Akosua Sɛwa sɛ ɔbɛyɛ kunani wobɛteɛ team legal wife anaasɛ team Akosua Sɛwa team side chick anaa team ɔdɔ broni gyɛ sɛ ɛno aho ntɔkwa ɛna wɔn ko ama ebi mmaa no mmienu koraa no ɛde asɛm ɛretwe ho dawere ɛwɔ court court ɔmo kɔ nyinaa yɛ deɛ ɔbɛyɛ kunani but Daddy Lumba sister ɛrebisa sɛ ɛdɛn ɛna kun ne brother ohia answer aha yi panya borɔ media mɛsua sɛ ɛne deɛ mu wobɛ like video no adaro ma bɔ subscribe button so na bɛ click bell notification icon no for latest updates na bɛkyerɛ wɔn adwene de ama me ɛwɔ comment section mɛsua sɛ ɔba so a no akyɛ foforɔ so anya bi ahwɛ ɛdo hwɛ internet nso ever since Daddy Lumba ɛwuiɛ na ɛkɔyɛ na ɔtwerɛ no ɛwieɛ no media no so ɛso nwoyɛ ne din ɛnaayɛ ne din ɛnhomeeɛ wobɛteɛ team legal wife na kyerɛ sɛ ɔmo support Madam Akosua Sɛwa sɛ ɔno yɛ legal wife, ɔno kura marriage certificate edu yɛ legal wife, ɔno nso bɛ kunani ɛna team ɔdɔ buroni ɔmo yɛ sɛ ɔdɔ buroni ɛna ɛbɛtena Lumba ho ɛkyerɛ no ɔdɔ kan eti mo forget certificate nsɛm no wokura certificate ne sɛ onim ɔdɔ di a ɛte wɔ ni so enti no ɛwɔ so wɔ no ɛna ɛbɛyɛ kunani kyerɛ deɛ amanfoɔ interest ɛwɔ mu ɛyɛ hwan na ɛbɛyɛ kunani because wɔn sɛ agyapadeɛ ɛwɔ mu deɛ ɔbɛyɛ kunani no ɔno na ɛbɛgye agyapadeɛ no abɔ soɔ eti ɛno de sɛ ɔmo kɔ ne back and forth, back and forth, back and forth ama yɛdi nkan akora kɔ ho court aba ɛ lawyer Williams Kusi, that is Madam Akosua Sɛwa lawyer, wakasa kasa kasa wakyerɛ nsɛnsɛm mu ne ade ade obia ɛɛka ne deɛ Lumba abusuafoɔ no obia nso ɛɛka ne deɛ sɛ deɛ obia interest ɛwɔ mu ɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ kunani abusuafoɔ nyinaa abusuapanyin Tupac Kofi Wusu wɔn nyinaa deɛ obia interest ɛwɔ mu ɛyɛ deɛ na ɔyɛ Lumba yere deɛ ɔbɛtena kunani apa so abɛdi kuna ɔno na wɔn interest ɛwɔ mu na abusua ɛno a on United Showbiz no yɛfrɛ Maame Ernestina ɛyɛ Daddy Lumba ne sister ɛma ɔkasae na ɛhɔ no ɛna ɔrebusa question ɔde question ɛma abusuafoɔ no team ɔdɔ buroni ɛne team Akosua Sɛwa sɛ ɛdeɛn ɛna kun ne brother Daddy Lumba ohia nkyerɛmu. Nti no sɛ ɔmo tee no biribi a ɔmo bɛyɛ no mostly na ɔmo yi me film time a ɔmo hyehyɛ ayie no mentumi nka nsɛm bebree because since me brother fii mu no me koraa me mma a ɛyɛ mɛkasa da na nneɛma a ɛkɔ so wɔ committee no mu no ɛyɛ awerɛho ɛyɛ awerɛho bebree mebaeɛ no me brother ketewa na afi mu me ne ne kasa 3 days ansa na ɔbɛfiri na ɛwɔ mu sɛ ɔwɔ diabetes but na ɛnyɛ adeɛ a ɛku ɛtumi sɛbe ɛkum nipa nti mebaeɛ deɛ mbɛbisaeɛ ara ne ɔbaa a ɔne ne teɛ sɛ mesrɛ wo ɛyɛ adan a deɛ na ɛha pee nti a Charles atumi afiri mu saa na saa question na mbɛbisa ama me ho ayɛ hiaa ma mehu ade korɔ nti ɛsɛ sɛ ɔmo hate me for saa question wei committee no yɛkɔ a wo start wo wosɔre sɛ wowɔ idea bi na wobɛka pɛ na yɛasa wo to sɛ wonni sika a ɛnsɛ sɛ wokasa enti ne nuanom no yɛni ano wɔ committee no sɛ yɛkasa sikasɛm bi nso ɛɛkɔ so a sɛnea sikadie no si ba mu no ɛyɛ ahometesɛm me nso sɛdeɛ muhuu me ara ne sɛ megyina hɔ yi enti sɛ manhwɛ na mampa aboafoɔ me ammoa me ɛma mantoto nneɛma ɛka wɔn bɛbɔ agu me hɔ no mentumi ntua enti ɛtan ne nea wɔn keka nyinaa mentumi nka nsɛm bebree ngu me nua ketewa no anim ase nanso yɛnim sɛ ayie ne baeɛ no wɔn baeɛ sɛ nka yɛyɛ mmaa no nti nka bi a wɔn bɛboa yɛn but wɔn mmɛboa yɛn ɛnyɛ boa na wɔn bɛboa wɔn bɛyi yɛn mu si nkyɛn ɛna wɔn afɔ wɔn committee. Okay, nti mepakyɛw woni wo sɛ ɛ ɛma no moyɛ mmienu wo ne wo sister no. Mepakyɛw a me ne ketewa no. Okay, nti mpakyɛw ke ɛ ketewa no ɛso ɛ deɛ awoke ɔfoa wo so sɛ ɛ yɛka ne sɛn deɛ abusuafoɔ no ɛyɛ abusuapanyin ɛne team no yɛ mpakyɛw ɔsupport wo. Hello, maame. Hello. Yeah, hello. Ah, mpakyɛ, aha, mepakyɛ wo ne wo nua no ɛna mo moayɛ mo adwene baako sɛ mo mo hia mmoa sɛ nkurɔfoɔ bɛtumi aba na mo moatumi asie mo bra no yie anaa? Me nua Bɔsi. Ɛɛ. Sese deɛ yɛn nyinaa yɛnyini sɛ obiara wɔ n'adwene nko nti no but me me ne target. Me me ne target because mabisa sɛ dɛn na aku me nua no. Sɛn bia mɛkɔ yɛbɛkɔ meeting biara no sɛ mewɔ Ghana ha a mebisa sɛ deɛ yɛnhu deɛ kuu me nua no adɛn nti na yɛyɛ ayie but yɛ sika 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 wokɔ bisa sɛ mepamokyɛw ɛdɛn na ɛkuu Charles paa obi atwi deɛ ɔmo yi ano ara ne sɛ wowɔ sika sika na yɛhia yɛhia sika. Mepakyɛw, wo baeɛ, wo ne abusuapanyin atena ase? Mepakyɛw, me ne abusuapanyin tena ase, ɛkyerɛ sɛ, sɛbi, menyɛ proud sɛ me nua no awu, na mmom me nua no afiri mu. Monim sɛ akwantuo mu na mete fi me nkwadaa bere mu nyinaa, enti nka ɛbɛyɛ fɛ sɛ nka wɔn hyɛ date on the 6th no, nka wɔtumi frɛ me sɛ meyɛ nipa. Enti ɛnnɛ na akɔtua, yɛpɛ sɛ wo nua no, ɛda sei ne yɛde no kyɛ na wobɛnya tikiti koraa aba anaa? Anaasɛ bi a wɔ adwuma mu nso, sɛn na adwuma mu nhyehyɛe teɛ? Obiara amfa saa buo no ketekete sei amma me. Nti me metee no wɔ ɛɛm nɛɛse so sɛ yɛ yɛde me nua no date ahyɛ on the fifth. Ɛno nti na masrɛ kwan a me rush baa last Monday yi. Mepakyɛw, funeral committee no, wowɔ obi wɔ hɔ a ogyina w'ananmu ma wo wɔ so? Mepakyɛw, ɛɛm, mewɔ obi a meyii no sɛ anka onyina mu ma me. But ɔnka anka ankyerɛ no, ɔse wɔn anka ankyerɛ no. Ɔse wɔn anka ankyerɛ no. Ɛna me wɔfa no nso nka nyɛ den biara sɛ ne wɔfa ase paa ne me a, a ɔdɔ wɔ mu amfa biribi ankyerɛ ankyerɛ so sɛ ɔbɛfa telephone afrɛ me sɛ akɔtua saa time sɛ nea ɛpɛ sɛ yɛsie kya. Mepakyɛw o, ɛnti court no a seesei a moakɔ no, ɛɛ yɛse monkɔ na monkɔ siesie, wobɛpɛ sɛ nka abusua no bɛtena ase na wɔn asiesie asɛm no? Anaa sɛ nka wopene so sɛ court no ntake decision no sɛdeɛ yɛbɛsie ɛyɛ yɛ papa Lumba? Ndɔfo, ayi no ne short ne sɛ, m'akumaa panin no se ɔno nko ara na sɛbe yɛayɛ ne ho adeɛ nti ɔpɛ sɛ ɔno nko ara na ɛyɛ kuna no. Ɛno na abusua no nte aseɛ. Wɔn nte aseɛ maa no. Nti deɛ deɛ yɛhu yɛn ne sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ ayie no gya me ne sɛ hɔ a because wɔn anka nkyerɛ yɛn. Ɛna Charles mma no bi nso wɔ Canada a wɔn nso koraa yɛnka nkyerɛ wɔn. Ne mma no bi wɔ Canada? Ae, ne ba baako, Darling, ɔne ne maame, ɔwɔ Canada. Yɛnka nkyerɛ yɛanka nkyerɛ wɔn. Mepatwo na ɔmo ɔmo no ɔmo no ebusua no nim sɛ ɔwɔ mba wɔ Canada. My sister, mepatwo ae, efi sɛ wɔn ba weekday no bi. Wow. Wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ ayie no gya me ne sɛ hɔ a because wɔn anka nkyerɛ yɛn. Ɛna Charles mma no bi nso wɔ Canada a wɔn nso koraa yɛanka nkyerɛ wɔn. Ne mma no bi wɔ Canada? Ae, ne ba baako, Darling, ɔne ne maame, ɔwɔ Canada. Yɛnka nkyerɛ yɛanka nkyerɛ wɔn. Mepatwo na ɔmo ɔmo no ɔmo no ebusua no nim sɛ ɔwɔ mba wɔ Canada? My sister, mepatwo ae, efi sɛ wɔn ba weekday no bi. Wow. Nti sɛsi a aunty, sɛsi a ne ɛ wo bra ne mma yɛ sɛn? Mepatwo ne mma yɛ 11. Nti mmaa sɛn? 11 mmaa sɛn? Ɛyerenom a ɔne wɔn awo mmaa 11 no? Mmaa no yɛ 4. Mmaa no yɛ 4. Nti sɛsi a no, ɛyɛ w'akumaa panyin no, ɔno akɔ court sɛ ɔno yɛ legal wife, nti ɔno na ɛwɔ sɛ ɛɛm. Ɔno nko ara na ɔpɛ sɛ ɔyɛ kuna no. Mepatwɔ wofoa so. Mesrɛ wofoa so. Last meeting after week celebration no, ne following Tuesday no, yɛkɔɔ meeting. Enti ɔsɔree de too abusua panin anim ne members no anim sɛ ɔpaa wɔn kyɛw, ɔpɛ sɛ ɔno nko ara na ɛyɛ kuna no. Okay. Nti mpakyɛ ɔkae no wa wakɔyɛ ekuma panyin no ɛɛ wogyee ne sɛn? Megyee no sɛ ɔno na ya menim sɛ yɛaware no. Nti na ɔka sɛ ɔbɛyɛ kunu a, ɛno deɛ menhyɛ da nni biribiara wɔ ho sa. Mepatwo o, ɛɛ krataa bi so aba out a ɛɛ mode aba sɛ mopɛ sɛ wohu adeɛ a ɛku wo bra no. Mepatwo wonim ho bi deɛ? Ae, ei, ɛndeɛ menim ho biribi papa. Because um, sɛbe, uh, nipa te sɛ Charles deɛ, ɔntumi nwu just like, uh, sɛbe, akokɔ sɛ wawu just sɛ wawu. Enti yɛyɛ ayie kɛkɛ. A, ne wuo no ase deɛ obiara nni hɔ a ɔgyina hɔ rebisa sɛ, na ɛyɛ dɛn na Charles fii mu? Ɛyɛ me kra ya paa. Firi sɛ me nua no, me ne no nyinaa, me ne no mmienu from kindergarten, yɛyɛ biribiara together. So mekasa nyinaa me sɛ me ho woso, ɛyɛ papa sɛ wobɛba na wo nua sɛ yɛafi mu na nipa tenten anaa tiatia bi antumi nyina hɔ nka sɛ, Akosua, na wo nua no se ne ti yɛ no ya ɛna anaase sei ɛna wo nua no awu just sɛ wawu but nipa ɛfom agyapadeɛ bi sika like sɛ me nua no ɔnyɛ nipa mistake obiara yɛ bi atɛntidie a ɔmo di no nyinaa Nyame nhyira ɔmo obiara a ɔdi Charles atɛm na wiase obiara ni hɔ a wo wo mmɛn obi a wonhu obi problem enti ɛyɛ a ɔmo nso so criticize nipa wɔ bere a wawu da hɔ yayaya saa no. Mepaakyɛw o, sɛdeɛ ɛmaa no yɛ fɔɔ na sɛsi abusua panyin se mienu na ɔregye ato mu ɛyɛ ɛɛ ɔdɔ broni ne yɛ maame Akosua Sɛwa no na mienu no a ɛwɔ akyire no wɔn deɛ wɔn na wɔn mpɛ anaa mo ara na moayi wɔn afiri mu? Mepa kyɛw asɛ volume no wɔ fam kakra ma me me ba. Mepa okay yo maame gyina yie hello hello. Ah my sister mepa kyɛw ma ti yie. Aha maame na mi bisa sɛ ɛɛ sɛ esi a ɛmaa no yɛ fo na mmienu na ebusua panyin ɛse nka. Wɔn mmienu na ɔno agye ato mu sɛ nka wɔn mmɛyɛ kunu ano. Mesrɛ wo, mmienu na ɛka ho no, wɔn no, wɔn ara na wɔn nso wɔn mpɛ anaa abusuafo na wɔayi wɔn afiri mu? Ah, mepakyɛ wɔn deɛ baako no, first one, Denise deɛ, sese ɔwɔ almost 31 years, nti wɔn ansere, wɔn anware. Ama, yɛfrɛ, ne maame no, yɛfrɛ no mama, ɔno sese koraa waware, awo nkwadaa no bi aka Denise ho. Oh, okay. Ɛna Darling nso ne maame nso aware nti wɔn anyinyini wɔn yɛ adult nti ɛno deɛ ɛni hɔ saa bi relationship deɛ ɛni hɔ bi. Enti enti mesrɛ wo ɛɛ woka sɛ wopɛ sɛ ohun report no a eku wo bra no sɛ amma a wompene ma yɛnsie wo bra. Result no ɛsɛ sɛ ɛba kyerɛ sɛ nipa deɛ ɔwu a ɛsɛ yɛhu deɛ ɛku no. Enti mepatwɔ sɛ wɔn ayɛ bi dada a wɔn kyerɛ mu sɛ ɛɛ na ne ho dodo no no yɛde ne kɔ hospital no yɛde ne kɔ sɛ MRI mu ɛɛ wɔn yi ne fi mu ɛna ɛna ayɛ sɛ deɛ na ne ho woso no na afei deɛ ne ne mepatwɔ ɛno no wahu anaa. Ah, my sister, nsɛm no aba three. Ɛyɛ three. The cause of death no aba three. Okay. Enti no, eh, mentumi nka ne nyinaa out sesei a. Aha. But me nso me baeɛ no, me nso me bɛtee deɛ woka yi ara. Okay. But mmienu nso aba out, abɛka ho, yeah. Enti no, yɛnhu which is which. Ɛna me, me, my sister, obiara ntumi mfrɛ me ntena ase just little respect sɛ ma Mo bisa no yɛwɔ committee no yɛho sɛ yɛho sɛ bi a ɛha wo paa enti bi a sei na yɛka no a sɛ obiara nni hɔ a ɔwɔ committee no mu a watumi afrɛ me aka biribiara akyerɛ me it seems sɛ nea meka no sɛbe ɛntɔ aso mu yie but sika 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 sika. Maame mepakyɛ one week no. Mentumi nka nsɛm no bebree wɔ air. Okay. Okay. But my dear meyɛ nipa bi a me obiara a onim me biara nim sɛ meyɛ nipa a mempɛ kasa, mepɛ nipa asɛm but. Sɛ nneɛma ɛkɔ so, sɛ manhwɛ nneɛma yie, m'akyi ne m'anim no, yɛnni maame, yɛnni papa, yɛnni nana. Ɛno ara ne me wɔfa baako pɛ. So wahu? Family no, emu nyɛ saa. Enti sɛ metena ase dinn na sikasɛm no toa so a, ɛbɛha adwene kakra. Yo, maame yɛbɛda Enti ase. sɛ nea wɔtumi ne me tena ase, sika, yɛwɔ sika kakra wɔ fotuo no mu. Me, me deɛ m'adwene ne sɛ ɛyɛ enough sɛ yɛbɛtumi ayɛ 5 billion yɛbɛtumi de ayɛ ayie no anaasɛ esua bi a se, but me manya hint sɛ yɛse yɛkɔpɛ bosea na ɛyɛ a yɛatɔn Charles agyapadeɛ ɛde atua. Charles wagya nkwadaa 11, ebinom kɔ school, ebinom a wɔwɔ Germany na ɔsesa sika na ɛkɔma wɔn ho. Saa responsibility no mentumi ɛmfa nto me ho so, nti ɛsɛ mehwɛ ma biribiara yɛ pɛpɛɛpɛ. Eti mepatwo o, hwan na ɛkaa sɛ ɛɛ ɛɛ futuo no mu no 500,000 ɛda hɔ? Wobaeɛ no na ɔmo bɔ wɔ amaneɛ sɛ? Oh, mepatwo, dabi, na mewɔ hɔ after weekday no, yɛkɔɔ meeting Tuesday no, ɛna yɛbu akonta. Nti yɛbu akonta no, ɛna kyerɛ sɛ yɛyɛɛ no, Nyame adom, yɛn yɛammɔ ka, Nyame adom, ɛka amma, na mmom sika saa ɛna yɛnyaeɛ, nti yɛde to futuo no mu na Nyame yɛ adom na ɛyie berɛ no so a, yɛde ayɛ ayie no. Nti na mewɔ hɔ, mpakyɛw, nyɛ obiara na ɛka kyerɛ me, na mewɔ hɔ. Mepatwo, ma wobɛpɛ sɛ nkebusua no bɛyi mo bɛyi asɛm no afiri court na moatena ase na moasettle asɛm no, nka yɛtumi asie yɛ papa? Yeah, mɛpɛ saa sɛ pɛpɛpɛ yɛ ba deɛ a, mfa ɛma nso deɛ, sɛbe obiara ni hɔ a ɔretwe akɔ baabiara, na mmom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a meka m'awerɛhosɛm yi, ɔmo bɛte aseɛ sɛ sika no yɛngyegye ne bebree ɛma ne nkɔyɛ ka, na kakra na awiɛmfoɔ yɛwɔ no, sɛ adɔfo bi wɔ mmoa bi na ɔmo de bɛboa yɛn a, ɔmo mfa mmoa yɛn so, ɔmo mfa mmoa yɛn a, kakra na yɛwɔ no, yɛma no gye ne saa na yɛmfa nyɛ. Na afei ɛkunasɛm no nso, wɔn hwɛ na wɔn hyehyɛ ne yie, na afei biribiara ɛnyɛ bɔkɔɔ. Yo, yɛda ase ma. Kyerɛ w'adwene ma me ɛwɔ comment section. Aha yɛ Panya Block Media, Accra.